Nti Nyame akyɛ wo ba a, ɛnsɛ sɛ ɔde sikani bere akyi na ɔnkɔ nkɔtɔ wo ba ɛfa ma obi na ɔnkɔnyɛ akoa wɔ baabi no. Ɛno deɛ ɛnkɔ yie koraa. Saa nkurɔfoɔ no sɛ yɛkyi wɔn a, ɛsɛ sɛ mmara ne wɔn yɛ den ɛndi. Ɛna afei nso nkwadaa aba sese nso wotia wɔn biribiara nso ɛnyɛ yie. Wotia akwadaa, akwadaa sɛ tena ase, akwadaa bɛfi fie na ɔkɔ no koraa, ɛsono atade a wahyɛ, ɔdɔ abɔnten a ɛsono atade a wahyɛ. Nti ebi wɔ hɔnom a ɛfiri nkwadaa no, ebi wɔ nso ɛfiri awofoɔ no. In this era yi a eh, eh, technology abui, kyerɛ sɛ technology adaroma nti no, anibue aba no, ɛkame akɔyɛ sɛ child trafficking no still no eh, ɛyɛ adeɛ a ɛrekɔ so wɔ wiase afanan nyinaa ɛne yɛn man Ghana. a egu so ayɛ dɛ ɛrekɔ soɔ. Na aberantewa bi a ne din de Arthur Samuel so no, ɔno nso yɛ victim of child trafficking yi bi. Na ne nsɛm bi a ɔne One Ghana TV channel twetwee ɛho nkɔmmɔ. Wotie ne nkasaeɛ mu a, asɛm a aberantewa no kaeɛ ne sɛ, Ɔne ne maame ne ne nuanom te Mankasim. Ɛhɔ, Mankasim, ɛhɔ na wɔfiri. Na ɛkame akɔyɛ sɛ ne nuanom nyinaa no, obiara nko ne ne papa. Ɔno nso so ne papa yɛ different. Enti da koro na ɔmaame frɛɛ no, mmerɛ a wadi mfeɛ nsia kasa mu, yɛka no 6 years. Ne maame frɛɛ no na ɔkaa sɛ, oh, wo papa, sɛ mewoo yi koraa no, wonhu wo papa da, nti wo papa ɛse ɔbɛba abɛyɛ dɛ abɛfa wo akɔtena ne nkyɛn. Sɛ ɔyɛ abɔfra yi deɛ, kyerɛ sɛ n'ani agye sɛ oh, wei yɛ opportunity ma no a ɔbɛtumi ayɛ dɛ atwe abɛn ne papa, ɔbɛhunu ne papa ma n'ani ayɛ dɛ agyeɛ. Nti adeɛ ɛreba abɛkye ama aberantewa no ne papa aba aba abɛfa no no, ɛɛ na ne maame de no kɔɔ n'adamfo baa bi fie na wɔn maa no aduane bi ɛyɛ dɛn ɛdiiɛ na ɔsɛ sɛ aduane no koraa no ɔnnii bi da. Nso ɔbɔɔ mmɔden adie no, odiiɛ no, ɔdaa deep paa yie. Na n'ani teeɛ no, ɔrealise yɛ sɛ ɛnyɛ n'adamfo, ne maame adamfo no fie na ɔmo akɔyɛ dɛ, ɔmo akɔ akɔpie. Na ɔmo akɔ akɔpie ekuro ketekete bi a kyerɛ sɛ ɛbɛn Ketekrakye, ɛhɔ Ketekrakye a ɛwɔ Volta region. Ɛyɛ kuro a ɔmo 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 de yɛ dɛ, ɔde ɔkɔpie soɔ. Na ɔ ɔ ne kasaeɛ mu no, ɔsan si so pi sɛ yɛde no hyɛ bɔtɔ mu ɛna yɛde no kɔkɔpie hɔnom. Na wɔde no ɔde yɛde no kɔpie hɔnom no, ɔkɔhunu nkwadaa bebree so yɛ dɛ ɛwɔ ne na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛyɛ dɛ ɔwɔ hɔnom. Nti ɔkɔtoo nkwadaa no, nkwadaa no yɛ 15. Ɛna akwadaa baako ka kyerɛɛ no sɛ, papa wei ɛnyɛ wo papa o. Ɛna ɔse, ah, ɛdeɛn asɛm na woreka akyerɛ me? Ɛsi dɛn na papa yi dɛ ɛnyɛ me papa anaa? Enti ɛno mu ara na papa no ankasa sii mu pi na ɔkaa sɛ, wonyɛ me ba o, na wo maame ayɛ dɛn atɔn wo de ama me. Enti no, woyɛ slave ma me, nti deɛ mepɛ na mede wo bɛyɛ dɛn, mede wo bɛyɛ. Akwadaa no se ɛyɛɛ saa no, ɛtɔɔ ne so maa ne werɛ hoo yie. Na enti no, papa no kɔɔ so ara ne wɔn yɛ dɛ tenaeɛ. Na amanneɛ a ɔfaa mu no, ebi ne sɛ papa no kyerɛɛ wɔn sɛnea wɔsi yi nam. Nti bere biara no, ayɛ a wɔkɔ po so kɔyi nam. Na ɛtɔ da koro a wɔyɛɛ dɛn? Wɔkɔeɛ, na ansa na wɔbɛkɔ po so paa akɔ akɔyi nam no, sɛ wɔyɛ bɔne bi a, na papa no ama wɔn nyinaa abɔ adagya na wɔde atena kodoɔ no mu. Na kyerɛ sɛ wɔakɔ akɔyi nam. Enti da koro na wɔtenaa kodoɔ yi mu na wɔkɔ akɔyi nam. Nti wɔkɔyi nam yi, mistakenly no na ɔno no ne ɛyi wɔn sɛ yɛwɔ paddle a yɛde yɛde paddle ɛna ne deɛ tɔɔ fam. Kyerɛ sɛ abufuo ne ho ayi nti papa yi faa ne deɛ dua na ɔde bɔɔ akwadaa yi kwan akyi ɛna akwadaa yi firiiɛ na ɔtɔɔ nsuo yi mu. Ɔnim dware yie so ɔyɛ aba fresh ɛna kyerɛ sɛ nkwadaa a wɔadi papa no di nkan atraini wɔn no baako tɔɔ nsuo mu na ɔyii no na ɔtwee no ara kɔtoo nsuo agya. Na ɔtwee no de no kɔtoo nsuo agya no, wɔdaa hɔ ara bɛyɛ 3 hours ansa na n'ani so yɛ dɛn ɛretete no. Nti ɛkɔ baa saa no kyerɛ sɛ papa no ayɛ dɛn wagya wagya koraa kyerɛ sɛ ɔnte ne ho ase. Nti no ɛberɛ bi nso so wɔ hɔ a ɛyɛ a na ɔno sɛ sɛ papa no ɔyɛ bosomni, ɔsom bosom nti no afe biara no ɔfa akwadaa baako a na watwa ne ti na ɔde no ama ne bosom. Nti ɔtwa ne ti na ɔde no yɛ saa sacrifice no a saa month no mu no anaasɛ saa afe no mu no ne harvest dɔɔso, ɔnya nneɛma yɛ den bebree. Nti akwadaa no kɔɔ so ara ɛkaeɛ sɛ ɛɛ da koro ɔno deɛ ɔne ne nuanom yi a ɔkɔtoo wɔn wɔ hɔ yi ɛgyina nsuo ho a kyerɛ sɛ wɔrekɔ akɔforo kodoɔ no ayɛ dɛn akɔ akɔyi nam sɛdeɛ daadaa nyinaa no wɔyɛ dɛ wɔyɛ no. Enti papa no somaa nkwadaa no mpanin, ebinom wɔ hɔ sɛ wɔn ani sɛ ɛyɛ dɛn a wɔn bodyguard, ɛna wɔn ɔfrɛ wɔn sɛ wɔnkɔfa akwadaa no mmra. Wɔkɔfaa akwadaa no baeɛ no, ɛna papa no ka kyerɛɛ no sɛ, wo na woyɛ last person a mede wo bɛyɛ sacrifice. Akwadaa no sɛ amonom hɔ no na kyerɛ sɛ wɔne no ɛyɛɛ dɛn eguu no, yɛka no sɛ ogyaa ne nan yɛɛ dɛn eguu ne ho. Ɛyɛ na papa no sɛ ae sɛ woagya wo nan agu wo ho deɛ ɛnna ebini no wobɛtete na woadi. Ahwɛfoɔ, adɔfoɔ, akwadaa ntete ɔno ara ne agyanan a wayɛ, ɔntete no wɔ ni. Ne nyinaa mu no, ɔtete akwadaa yi tetee yi adi deɛ ɔbɛtumi adi. Ɔfee bi koraa yɛ dɛ egui na ɛno yɛ dɛ ɛnkɔda nkyɛn. Nti ɔhwɛ sɛnea adeɛ no esi kɔ a papa no de nkwadaa no yɛ sacrifice na ɛtoatoa so kɔ no a, Ɛna ɔyɛɛ n'adwene sɛ, okay, ɛnna saa deɛ a mɛyɛ deɛ, mɛgya ne. Nti akwadaa baako a ɔka ne ho, wɔn sɛ wokɔ na wokɔto nkurɔfo foforɔ wɔ hɔ a, wotumi fa baako adamfoɔ. Ɛna baako yi maa no adwene sɛ, meɛnyɛ dɛn, meɛnwane. Ɛna kyerɛ sɛ ɔne ne nua yi totoo mu ara na ɛne deɛ wɔn yɛ dɛn, wɔn faa wɔn ho diiɛ na ɔdwaneeɛ na ɔyɛɛ dɛn, ɔbaa back. Ɔhunu kwan, Nyame boaa no ma no hunu kwan yɛ dɛn, ɛbaa back to area mu hɔ a ɔteɛ. Ɛna kyerɛ sɛ ɔde nsɛm yi yɛɛ dɛn, ɛba ɛbɛtoo gya. Na adɔfoɔ yi, ahwɛfoɔ a mohyɛ me yi, ɛyɛ dɛn na ɔbaatan a wakyem ɛba awo no, wotumi tɔn wo ba saa? Ɛma ne yɛ ma wo ba yi tumi kɔfa ahohoahiahia ne kyerɛ sɛ nsɛm no deɛ, Ɛ ɛdɔɔso. Enti akɔyɛ sei no, mahyɛ da ato nsa frɛ yɛn maame ahoɔfɛ, ahoɔfɛ bi a yɛne no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Since sɛ ɔyɛ ɔbaatan yi, ɛyɛ dɛn a ɔwɔ ɛmu nsɛm bi a ɔbɛtumi de ayɛ dɛn? Ada no adi akyerɛ yɛn. Ɛnkɔ baabiara, yɛtwa yɛn ho, yɛba a, yɛabɛdɔ mu sukɔ. Yo ahwɛfoɔ yɛasan aba bio. Manya mama Irene wɔ ha a me ne no ɛba bɛtwetwe nkɔmmɔ. Mama na ɛte sɛn? Nyame adom biribiara bɔkɔɔ. Ah, yɛda Nyame ase. Mama na asɛm yi a aba abɛtɔ gya yi, wotumi hu sɛ ahomteɛ yɛ ɛyɛ dɛn na ɛnnɛ 21st century yi a aba yi, yɛgu so ara ɛyɛ child trafficking. Ɛdeɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛba ne saa? Me deɛ mehwɛ mu a mehu sɛ ɛyɛ sikanibere ɛna maame no nso ɔyɛ ɔbaatan bɔne because akwadaa deɛ ɛyɛ nyame akyɛdeɛ nyame na ɛkyɛ ba nti nyame akyɛ wo ba a ɛnsɛ sɛ ɔde sikanibere akyi na ɔnkɔ nkɔtɔ wo ba ɛfa ma obi na ɔnkɔnyɛ akoa wɔ baabi no ɛno deɛ ɛnkɔ yie koraa. Saa nkurɔfoɔ no, sɛ yɛkye wɔn a, ɛsɛ sɛ mmara ne wɔn yɛ dɛn? Ɛndi. Ɛfiri sɛ, sɛ yɛhyehyɛ mmara de to man mu ha a, meyɛ sure sɛ saa nneɛma yi nyinaa no, ɔbaatanfoɔ no nyinaa no, wɔbɛgyae yɛ. Nanso yɛanhyehyɛ mmara dendeenden bi amma wɔn deɛ a, wɔbɛkɔ so ayɛ. Nti ɛsɛ sɛ yɛhyɛ mmara bi a ɛbɛtumi ama ɔbaatanfoɔ no agyae saa nkwaseasɛm wei yɛ. Ɛfiri sɛ ɛnkɔ yie koraa. Mama, eh, meda ase wɔ deɛ wahyɛ ase a wokeka yi. Na woka ne sɛ ɛyɛ anibere. Wonhu no so sɛ um, ebia ahokyerɛ anaasɛ akwadaa no ne papa ɔne papa no wuiɛ no papa no ante n'ani ayɛ dɛ anhyɛ ne ba no ɛne ɛne nti na ɛmaa maame no nso so ɛtɔn ne ba no anaa? Ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ. Sɛ ne kunu anhwɛ no koraa mpo a, ɛnsɛ sɛ ɔtɔn akwadaa no. Nneɛma kwan bebree wɔ so a ɔbaatan wobɛtumi de afa so ahwɛ wo ba no. Womfa blame bebree mma wo kunu sɛ ɛno na wanhwɛ akwadaa no nti. Efisɛ wei nyɛ akwadaa baako, ɛnyɛ akwadaa mmienu, ɛyɛ nkwadaa bebree a wawo. Nti ɛsɛ sɛ wo ankasa wodwen ho sɛ, ɛsɛ sɛ mepɛ adwuma bi na menyɛ na mefa nhwɛ akwadaa no. Sɛ pure water koraa na wobɛtɔn koraa, ɛsɛ sɛ wotumi tɔn na fa hwɛ akwadaa no. Wonka sɛ wo kunu anhwɛ wo nti no, ɛsɛ sɛ wokɔtɔn akwadaa no ama obi no deɛ, ɛno deɛ ɛnkɔ yie. Okay mama, eh, me yɛbɛkɔ so adi ɛho nkɔmmɔ. Na eh, ɔbaatan a wo wo ma wawo nkwadaa a wawo wɔn nyɛ obiara ne ne papa no. Mama ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛfoa so ma awofoɔ ɛyɛ saa anaa? Daabi, ɛnkɔ yie. Ɛno na meka sɛ ɛyɛ sikanibere no because Sɛ wowɔ hɔ na wonim sɛ woawo baako, mistake deɛ wɔ obiara ho. Okay. Woawo baako, mm. woanya papa ama na woawo mmienu anya papa ama na sɛbi tafrakyɛ ɛsɛ sɛ wodwen na woma w'ani da hɔ na atumi yɛ biribi sɛ ɛbɛyɛ a wode bɛbɔ wo ho ban sɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ nkɔtɔ saa mistake na wayɛ no mu bio. Nti no sɛ woawo na wontumi nhwɛ akwadaa no a, ɛno nkyɛ sɛ wotɔn akwadaa no. Ɛsɛ sɛ wotumi bɔ mmɔden a wokɔpɛ obi koraa ma no hwɛ akwadaa no ma wo anaasɛ pɛ adwuma bi na yɛ na tumi fa hwɛ akwadaa no. Ɛnsɛ sɛ wotɔn akwadaa no. Ɛno deɛ ɛnkɔ yie. Ɔbaa no wanyɛ adeɛ. Ɔyɛ ɔbaatan bɔne wanyɛ adeɛ. Ɛnkɔ yie. Okay, metie wo kasa mu a woka sɛ wɔ sɛ ɔde akwadaa no deɛ ɛma obi. Na akwadaa yi, wohwɛ akwadaa yi kasa mu sa, ɔse ne maame ankasa ɔkyɛ me woo no ɛde ne kɔmaa n'adamfo. Adeɛ ba bɛkye ama watɔn no no, ɔde no kɔmaa n'adamfo ma n'adamfo no maa no aduane. Nti wonsusu sɛ nka adeɛ wei ɛba bɛkɔ so? Meyɛ sure sɛ ansa na obi kɔ abɛtake decision no, ɔwɔ adamfo pa a ɔne ne yɛ dɛ ɛbɔ nkɔmmɔ sɛ ebi a me nua sei anaasɛ sei. Wonsusu sɛ ɔka ɛyɛɛ a ɔde no kɔmaa n'adamfo no, n'adamfo no onim sɛ ɛɛm ɛɛ ebi a ɔ ne ba no wɔrekɔ akɔtɔn no. Ɛdeɛn nti na n'adamfo no antumi ayɛ dɛ antu ne fo? Wonsusu sɛ n'adamfo no nso so ɔno nso ka ho bi anaasɛ ebi a advice a ɔde yɛ dɛ ɔde maa maame no ɛno nti na ɛma maame no tumi tɔn ne ba no? Nea masusu ho ahu sɛ n'adamfo no nso ɔnyɛ adamfo papa. Efisɛ esi kyerɛ me m'adamfo na mekyerɛ me suban. Sɛ n'adamfo no yɛ Kristosom ni na ɔsom Nyame a, anka w'adamfo no bɛka akyerɛ wo sɛ sei ne sei. By all means ɔne no asoso ho. Nti onim ho biribi sɛ by all means na ɔnkɔtɔn ne ba no. Ɛno nti na ɔde aduane ama n'akwadaa no ada no. Nti no sɛ anka Kristosom wɔ ne mu, Nyamesom wɔ ne mu a, anka ɔbɛtumi atu ne nua, n'adamfo no fo sɛ, oh, adeɛ wei deɛ mma yɛnyɛ. Ɛmboa wo ne sei ne sei nanso because of ɔno nso so wɔ saa tebea no mu na ɔmo mmienu ɛnkɔ yie ma ɔmo nti no nti na ɔfoa so ma ɔmo tɔn akwadaa no nti me deɛ mehu sɛ ɔnyɛ adamfo papa. Ɔnyɛ adamfo Ɔnyɛ papa. adamfo papa. Nti wei yɛ ɛyɛ wɔ adamfofo a a ɔmo ɛte sei ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ nnamfo a ɔmo tumi ɛto adamfoɔ fo sɛ Kɔtɔn wo ba. Yɛwɔ bi saa wɔ hɔ. Yɛwɔ bi saa wɔ hɔ. Wo ho kyere wo koraa mpo a, wobɛtumi aka akyerɛ sɛ, oh, yɛ wei, ebia kɔtɔn wo ba, anaasɛ kɔbɔ dwaman, anaasɛ kɔyɛ biribi, wobɛnya sika a wode bɛhwɛ wo ho. Adamfofoɔ bebree wɔ hɔ a, wɔnto tufo papa, wɔto tufo bɔne. Nti me deɛ, me mete hɔ no, menhyɛ da nni adamfoɔ. M'adamfo ne Nyame. Da biara mebɔ mpaeɛ na makɔ asɔre. Because wokɔfa adamfo bi a, woanhwɛ a, saa adamfo no bɛsɛe wo. Adwene a ɛne wo tirim koraa no, ɛno na w'adamfo no bɛka akyerɛ wo sɛ na yɛ. Nanso so saa adeɛ no a ɔbɛyɛ nso no, ɛbɛwie ase na ɛnkɔ wo yie, na asɛe w'abrabɔ, na asɛe wo life ama wo. Nti me deɛ mehu sɛ ɛbɛyie a anka yɛnhwɛ yɛn ho so yie wɔ adamfofa mu. Saa, wahu. Ok, mama yɛda ase. Na yɛsan ɛrekɔ so a ɛretwetwe nkɔmmɔ yi. Ɛɛ, abra akwadaa yi a ne ne maame ɛka kyerɛ no sɛ Eh, mede wo papa ayɛ dɛ, wo papa abɛba aba abɛfa wo no. Ah, akwadaa no n'ani agye a kyerɛ sɛ wobɔ sɛ sɛ o, me papa aba abɛfa me nti at least me ne me papa bɛnya ayɔnkofa bi no. A wɔde no kɔduru ekuro ketewa bi a ɛbɛn Ketekrakye na papa no sii mu pi ɛka kyerɛ no sɛ menya wo papa no. Wohwɛ a effect, akwadaa no ɔbɛnya effect bi anaa? Ne werɛ bɛho. Ɔbɛdi yaw. Ɛna ɔde ɛtan nso bɛhyɛ ne mu ama ne maame because maame no anka nokorɛ ankyerɛ akwadaa no. Nti ɛyɛ saa no akwadaa no ne werɛ bɛho, ɔbɛbɔ birim, ɔnhu deɛ ɔbɛyɛ, aka ɔne ne Nyankopɔn. Nti saa time no deɛ yaw bɛba ɔne ne maame ntam. Okay, yaw bɛba ɔne ne maame ntam. Na mesan susu bisa biom sɛ, ɛyɛ sɛ papa anaasɛ ɛyi as a man, wo ne obi ba ɛbɛkɔ akɔnyem na nyinsɛn wo ne ne ba kɔda na nyinsɛn apue mu na wawo ba na wobɛgya akwadaa no gyegye mu a wonte w'ani nhyɛ akwadaa no ho. Ɛnyɛ koraa. Ɛnyɛ. Ɛno na ɛyɛ a adeɛ a ɛyɛ yea wɔ mmarima ebinom ho sɛ wo ne ɔbaa bɛnante na ɔbɛyɛ sɛ medɔ wo, mepɛ wo, sɛ ni sɛ wobɛka asɛm dɛdɛɛdɛ akyerɛ ɔbaa no na nyinsɛn ba pɛ na wɔn deny sɛ ɛnyɛ wɔn a. Na ɛyɛ saa nso so a wode yaw ne ahomete brɛ ɔbaa no. Nti ɛno saa no ɛnyɛ. Ɛsɛ sɛ Sɛ yɛkyi ɔbarima bi saa a, yɛne no ndi. Ɛɛ polisfoɔ na ɛwɔ sɛ ɛne no di anaasɛ Ɛsɛ aban mmara anaasɛ mmara ne mmara. ne no di. Mmara ne ne di. Wɔhyehyɛ mmara wɔ hɔ. Sɛ nyinsɛn no yɛ ɔno ne deɛ nko ara na wɔn reject sɛ ɛnyɛ ne deɛ no deɛ a, ɛsɛ mmara ne ne di. Okay, yoo, ɛyɛ sɛ mmara ne ne yɛ dɛ ɛdi. Na yɛhyɛ ɛɛ amanehunu ne nkwadaa 15. Nkwadaa 15 a ɛɛ papa yi atumi awia wɔn nyinaa akɔ akɔyɛ dɛ akɔ akɔto ɛɛ ɛɛ kuro ketewa a ɛbɛn Ketekrakye no. Yɛsusu sɛ ebia abaatanfoɔ no na monte mo ani nhyɛ mo mma nti na ama ɛɛ nkwadaa no mu bi a ɛnde wɔn life wɔ hɔ anaasɛ ɛdeɛn nti ɛna ɛkɔfa saa nneɛma bi sɛ yɛ dɛ ɛba. Me deɛ mehu sɛ ɛyɛ ahokyerɛ. Ahokyerɛ. Ahokyerɛ no na ɛma saa nneɛma wei no ɛrekɔ so because wo ho kyere wo a na wo ne obiara na w'anidaso asa a woanhwɛ yɛ a wotumi yɛ nneɛma bi a wowie a na woaregrɛte deɛ woayɛ no nti ahokyerɛ nti na akɔfa aba sɛne sɛ maame no wakɔtɔn ne ba no nanso ɛnyɛ mmara kwan so sɛ ɛsɛ maame no tɔn ne ba no so wo ho kyere wo dendenden koraa a wobɛtumi ayɛ biribi. Wobɛtumi atɔn pure water, wobɛtumi atɔn adeɛ, biribi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wotumi yɛ. Nti me deɛ mɛtu mmaa no fo sɛ ɛsɛ sɛ yɛ mmaa no yɛtumi sua biribi a yɛyɛ na yɛmfa mbɔ yɛ bra na yɛtumi fa nhwɛ yɛ ba. Because wonyɛ ready sɛ wobɛwo a, ɛsɛ sɛ wotumi hwɛ wo ho so yie sɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ nkɔwo na womfa akwadaa no nkɔ nkɔto haw mu. Ɛfiri sɛ wode akwadaa no kɔto haw mu a, Nyankopɔn no ɔbɛbusa wo. Daakye no, ɔbɛbusa akwadaa no ne mogya afiri wo nkyɛn. Nti ɛnsɛ sɛ yɛma kwan sɛ because of me ho akyere me nti no na mede me ba no ayɛ yakayaka deɛ anaasɛ makɔ akɔtɔn no ama obi deɛ, ɛno deɛ ɛnkɔ yie. Okay. Yo mama yɛ meda ase na yɛbɛkɔ so a asa atwetwe nkɔmmɔ yi bio. Sɛsi nkwadaa 15 ɔno deɛ boy no nyame boa no ɛne n'adamfo no ɔmo nya ɔmo tiri mu yɛ de edidi mu a wɔayɛ dɛ ɔmo agya nneɛma sisi ano ɔmo ade aba bɛto gya ma yɛn nyinaa yɛate sɛ sei na ɛyɛ dɛ ɛkɔ soɔ. Na nkwadaa yi a aka yi a ɔmo ɛwɔ papa yi hɔ sili ɛɛ wosusu sɛ ɔmo daakye asɛe anaasɛ there is still hope for the future. Oh, nsa na Nyame ayɛ akwadaa wei adom na watumi adwane a yɛntumi ankye no deɛ. Meyɛ sure sɛ wabɛ report sɛsei a yɛdi ho nkɔmmɔ yi a obi atie no, ɔbɛtumi abɔ polisfoɔ amane ama wɔatumi akɔhwehwɛ baabi a papa no wɔ na yɛbɛtumi akɔgye nkwadaa deɛ aka no na yɛakye papa no nso atom. Nti me deɛ megye di sɛ ɛkwan wɔ hɔ a yɛbɛtumi afa so aboa nkwadaa no ma wɔn nso so anya wɔn fa ahodie. Na kyerɛ sɛ wɔn daakye nsɛe. Dabi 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 wɔn nwu yɛ nko ara deɛ wɔn daakye nsɛe. Okay yo yɛda ase. Na ɛyɛ sɛ akwadaa a wo papa ebia wo no wayɛ na wabɔ akwadaa no anaasɛ ɛsiane sɛ asɛm a woka kyerɛ akwadaa no nti no ayamhyehyeɛ ma akwadaa yi ti ɛkɔ ɛyi toilet yɛ dɛ gu ne ho no, wotumi force akwadaa sɛ ɔntete toilet no ɔndi. Wogye di sɛ saa ɛ trauma yi akwadaa yi wakɔ mu nyinaa akyire no, ɛɛm ɔbɛyɛ like ɔbɛyɛ normal person bio? Ɛno deɛ ɛyɛ den kakra because akwadaa no wafa yaw, wafa bebree mu. Nti no deɛ mɛka ne sɛ mpaeɛ kɛkɛ na ɛbɛbɔ ama no. Sɛ ɛbɛyɛ a ɔyaw no nyinaa bɛfiri ne mu a ɔbɛtumi de bɔne akyɛ. Wa papa no wanyɛ adeɛ. Wanyɛ adeɛ koraa. Sɛ ɛyɛ ne ba no no a, ɔbɛka sɛ ɔntete ebi no na ɔndi. Wanyɛ adeɛ. Saa bi no a watete adi koraa no, ɛyɛ nnome na ɔde abrɛ akwadaa no so. Nti gye sɛ akwadaa no ankasa no, ɔnyɛ asɔre papa bi kɔ ne mpaebɔ na yɛbɛtumi abreki saa nnome no na akwadaa no anya fahodie because wanyɛ adeɛ. Yɛnyɛ saa adeɛ no, ɛnyɛ, ɛnkɔ yie. Okay. Um, with child trafficking asɛm yi nkɔmmɔ yi a yɛretwetwe Um, wongye nni sɛ awofoɔ no, ebi wɔ hɔ a wɔn nte wɔn ani nhyɛ wɔn mma. Ɛno nti na ama, cause mehwɛ sɛ nyɛ nkwadaa no wɔn wɔ hɔ no, nyɛ wɔn nyinaa na ɛɛ wɔn awofoɔ ɛtɔ wɔn deɛ dɛ ɛde ma wɔn. Ekubi sɛ bi ebi kyɛm ɛna obi tam wɔn na wɔn de wɔn yɛ dɛ wɔn kɔɔyɛ. Sɛ ɛyɛ business a ɛkɔ so a nkorɔfo ɛyɛ. Nti obi tumi tam akwadaa wɔ nkwankyɛn na wakɔ akɔtɔn no de ama nkurɔfo awudifoɔ nkurɔfo bi sei. Wote ase nti no mebisa sɛ ɛyɛ maamefoɔ ani nkɔ wɔn mma ho nti na ɛma nkwadaa end up like this anaa? Maamefoɔ no bi wɔ hɔnom deɛ Nyame sɛ yɛnka nokorɛ wɔn nni adagyeɛ ma wɔn mma no. Wɔn de adwuma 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 nti wɔn ntumi nhwɛ wɔn mma no. Wɔn bɛkɔ anɔpa wɔn bɛba na adeɛ asa. Nti nkwadaa no nso wɔn nenam hɔ na wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ. Ɛna afei nso nkwadaa aba sese nso wotia wɔn biribiara nso ɛnyɛ yie. Wotia akwadaa akwadaa sɛ tena ase akwadaa bɛfi fie na ɔkɔ no koraa ɛsono ataade a wahyɛ ɔdɔ abɔnten a ɛsono ataade a wahyɛ. Nti ebi wɔ hɔnom a ɛfiri nkwadaa no ebi wɔ nso ɛfiri awofoɔ no nanso ɛnyɛ awofoɔ no nyinaa na ɛte saa. Awofoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn ani kɔ wɔn mma ho paa nanso so nkwadaa no aba no wɔn aso yɛ den. Nti ne nyinaa yɛ mpaebɔ. Ne nyinaa yɛ mpaebɔ. Ne nyinaa yɛ mpaebɔ. Okay. Yɛde Nyame ase sɛ Nyame atumi atwitwa agye akwadaa na ɔde akwadaa no ayɛ dɛn aba aba abɛka ɛɛ eh, yɛn nsa biom. Nti sɛ akwadaa yi ne maame anya ne ho na sɛ ɔba no ɔka sɛ oh me ba deɛ meyɛɛyɛ no mayɛ bɔne fa me bɔne kyɛ me a sɛ wo a woyɛ baatan yi a fa ne sɛ sɛ wo so wo so wɔ maame saa Na sɛ sɛ bio biribi sei na sɛ ato wo a anaasɛ ɛɛ ɛto akwadaa na ne maame aba abɛka kyerɛ sɛ ɔmama ɛɛ me ba deɛ meyɛɛ no fa kyɛ me a ɔmfa ne bɔne nkyɛ no anaasɛ ma ne mfa nkyɛ no. Ɛnyɛ easy sɛ ɔde bɛkyɛ no prɛko pɛ. Enti sɛ wamfa ankyɛ no a, ɔmma akwadaa no mmerɛ na akwadaa no mfa ndwen ho ansa na ɔde akyɛ no. Na me deɛ mede bɛkyɛ wo nanso ɛnyɛ prɛko pɛ na mede bɛkyɛ wo. Enti ɛsɛ sɛ ɔma akwadaa no mmerɛ because ɛnyɛ easy sɛ wo wakye me awo me na watɔn me ama obi foforɔ. Wode me akɔma w'adamfo mama yɛ ama aduane foforɔ edi mama da watɔn me ama obi ama makɔfa tete ne haw mu deɛ a, ɛnyɛ easy sɛ ɔde bɛkyɛ ne maame. Nanso so no ne nyinaa no ɛsɛ ne maame te aseɛ sɛ wanyɛ ne yie na ɔnyɛ abotrɛ ma akwadaa no na ɔfa mpaebɔ na akwadaa no ntumi mfa nkyɛ no. Okay, yɛda ase na ɔmfa ne bɔne yɛ dɛ ɛmfa nkyɛ no. Okay. Na ɛba sɛ seesei akwadaa yi aka asɛm aba abɛto dwa ama wiase afa no nyinaa obiara yɛ dɛ ate. Enti sɛ akwadaa yi ka sɛ okay ɛnam ɛkwan a anaasɛ ɛɛ ɛ ɛkwan bɔne wei so a me maame de me faeɛ nti no mɛrepɔte no ama policefoɔ ama no ama yɛakye no ama yɛde no akɔ akɔto mu a, ɔgye di sɛ ɛyɛ right decision akwadaa no atake. Ɛno deɛ ɛyɛ paa. Mefoa so sɛ akwadaa no ɔrepɔte na yɛnkye ne maame na yɛntwi ne maame aso sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ adesua ma yɛn mmaatanfoɔ no nyinaa sɛ biribi ni koraa na yɛkɔ ahokyerɛ mu koraa a, ɛnsɛ sɛ yɛyɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no. Nti akwadaa no deɛ ɔwɔ right sɛ ɔma yɛkye ne maame. Na sɛ ɔmo yɛkye ne maame na ne nuanom a aka no, hwan na ɛbɛhyɛ wɔn? Saa tam no a ɔtɔn no ma ɛɛ papa no nso so, hwan na ɛhwɛ ne nuanom deɛ aka no? Sɛ ebia sika no a papa no de maa maame no, ɛno na ɔno use yɛ na ɔde deɛ ɔde ahyɛ ne nuanom. Nanso so no yɛma yɛnkye no. Ɔma yɛnkye no. Yɛnkye no. Yɛnkye no because deɛ aka no nso onim onim adwene a ɔfa fa afa wɔn ho. Ebi no ɔno nso so koraa no adwene foforɔ koraa na ɔdwene fa wɔn ho. Nti yɛkye no na ɔkɔ na ɔba a ɔbɛsua biribi afiri mu. Nyame bɛhwɛ wɔn. Kɛ ne kɛ ɔkɔ de nkwadaa no yɛbɛhwɛ wɔn. Okay, eh, nkwadaa no kɛ ne kɛ Nyame bɛyɛ dɛn ɛbɛhyɛ wɔn. Okay, na me me nsɛm a mɛsɛ busa wo atwa ɛtoɔ ɛne sɛ ɛɛm seesie a abra abrantewa yi ɛyɛ ɔyɛ young boy ɛyɛ dɛn a wɔ sisi a wohwɛ ne picture ɔte sɛ sisi a wɔanyini aduru ɛɛ ne mpanyin mfie so ɛɛ wosusu sɛ ebetumi anya effect kɛseɛ paa wɔ ne so sɛ bi a osi so no Nyankopɔn boa na biribi atɔ yie na sɛ ɔpɛ sɛ ɔware a, esiane sɛ ne maame yɛ ɔbaa nti a wayɛ no adeɛ adeɛ yayaaya sɛ no, wosusu sɛ ɔbɛtumi aware anaasɛ ɔhu ɔbaa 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 ho ɛnyɛ ne ani anaasɛ ɔmfa yaw bi ɛnhyɛ ne mu fa mmaa nyinaa ho? Ɛno na meka sɛ Ne nyinaa yɛ mpaebɔ. Ɔde yaw bɛhyɛ ne mu. Ɔde ɔbaa ɔbaa bi a ɔbɛhu biara, ɔde ne yaw bɛhyɛ ne mu sɛ, mmaa mo nyɛ, mmaa yɛ wicked, mmaa te sei. Nanso ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛte saa. Mmarima nso yɛ wicked. Sɛ ne papa gye no a, anka ne maame ɔntɔn no. Ne papa hwɛ no a, anka ne maame ntɔn no. Nti saa yaw no a ɔbɛsoa ama mmaa no, saa na ɛsɛ sɛ ɔsusu ma mmarima no sɛ, saa na mmarima no nso sɛ ebinom te. Because ɔno na, barima no na ɔkɔfa nyinsɛn no bae na wei ne nyinaa baeɛ. Na anka bɛrima no anyinsɛn ne maame a, anka wei ne nyinaa amba. Nti no, ɛ, saa nneɛma no deɛ, ɛsɛ sɛ ɔnfɔgɛte. Ɔnyi mfiri ne mu. Sɛ ɔyi firi ne mu nso so so a, Nyankopɔn bɛbue kwan ama no. Na mmom wanyi mfiri ne mu na ɔde hyɛ ne mu sɛ mma nyɛ mma nyɛ nyinaa, ɛbɛsi ne nhyira ne nneɛma bebree kwan ama no. But Nti ɔma no, ɛyɛ ɔnyi mfiri den o. Ɛyɛ den, nanso ɔ, ɔbɛtumi ayɛ. Me deɛ, menim sɛ biribi nni hɔ a ɔbɛka sɛ ɔbɛyɛ a ɔntumi nyɛ. Sɛ ɔka sɛ ɔbɛyi afiri ne mu, ɔbɛtumi ayi afiri ne mu. Ɔbɔ ho mpaeɛ a, Nyame nso bɛboa, Nyame nkuku bɛboa no, bɛyi afiri ne mu. Nti ɔnyi firi ne mu, sɛ ɛbɛyɛ a kwan bɛbue ama no, kyɛn a ɔde bɛhyɛ ne mu. Sɛ ɔde hyɛ wo mu nso so a, ɛbɛsi wo hyira kwan, ɛbɛsi nneɛma bebree kwan ama wo. Nti ɔnyi mfiri ne mu mmom, na ɔntumi fa nkyɛ, na kwan bue ma no, na ɔnsom Nyame yie, na ɔmbɔ mpaeɛ. Nyankopɔn nim deɛ nti a wafiri hɔ. Sɛ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔnom, nanso so Nyame aboa no na watumi afiri hɔ deɛ, na ɛsɛ sɛ Nyame wɔ botaeɛ bi de ma no. Sɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ adesua ma yɛyɛ foforɔ no mu no nti no, ɔno deɛ ɔngyae ma no nka, na ɔmfa ne ho ma Nyame, na yaw bi a ɔwɔ ne mu nso so no, ɔmfa nkyɛ, na ɔntumi som Nyame yie. Nyame bɛbue kwan ama no. Yoo mama yɛdaase bebree mama Irene yɛdaase bebree na ansa na yɛbɛkɔ no pakyɛ afutuo bɛn ɛna wode wɔ ma awofoɔ ne ɛɛ ahwɛfoɔ a wɔyɛ dɛ wɔn hwɛ yɛn yɛ sure sɛ bebree boys no nso bebree ayɛ dɛ akɔ situations bi sei mu Ɛɛ, afotuo bɛn na wowɔ de ma mbaatan ne wɔn a wɔn find wɔn self in such situation? Afotuo bɛn na wowɔ de ma wɔn? Kakra a mɛka ne sɛ, seesei wiase a yɛwɔ mu no, nneɛma mu ayɛ den paa. Nanso so menhwɛ sɛnea nneɛma mu ayɛ den nti no, wode wo life bɛbɔ bra bi a wopɛ biara. Yɛn mmaa no, Onyankopɔn bɔɔ yɛn special, yɛyɛ sononko. Nti ɛsɛ sɛ yɛma yɛn bo nyɛ den, yɛdi yɛn ho ni, na yɛmbu yɛn ho. Because wo te hɔ na obu wo ho na odi wo ho ni a, meyɛ sure sɛ Nyankopɔn nso bɛbue kwan ma wobɛnya bɛɛma papa. Ɛmma yɛnka sɛ yɛn ho kyere yɛn nti no, baabi biara a ɛnsɛ sɛ yɛkɔ koraa ne yɛkɔ no deɛ, ɛno deɛ ɛmmoa yɛn. Yɛntwa so na yɛntumi pɛ dwuma bi na yɛnyɛ, na yɛntumi bu yɛn ho, na yɛntumi di yɛn ho ni. Mmaa no tete, yɛndi yɛn ho ni na yɛmma yɛn boɔ nyɛ den because Nyame deɛ ɔbɔ yɛn special. Nti yɛmbɔ mmɔden ara na yɛnyɛ saa deɛ no na ɛbɛboa yɛn. Yoo mama Irene yɛdase bebree na kakra so a Eh, me wɔ de ka yɛ maame edi ehu sɛ, eh, yɛ maame a woyɛɛ saa, wa, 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 wanyɛ adeɛ, kyɛ sɛ wadi awu ankasa, sɛ wo ankasa wawo abosome nkono ba, na wotumi akyia torɔ kɛse sei ɛde ɛkyerɛ wo ba, na wo san tɔn no no, eh, wadi awu ankasa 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 ankasa. Na sɛ bi mpo no, esi dɛ na ɔbaatan, ɔbaa, wotumi ma nkwadaa a wawo wɔn nyinaa, sɛ bi ɔsɛ five ko a, obiara nkura ne papa. What example are you setting for your kids? Wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ nti sɛ wo ba baa no onyini a ɔno nso so ɛne mmarima ahodoɔ ɛnda anaa? Yɛse eh, mistake, fine, mistake ɛwɔ baabi a. Okay, first one wokɔ wo yɛ no was a mistake anaa yɛka ne sɛn? Ah, first fool is not a fool, second fool is not a fool, but third fool is, is typically a fool. Because first one, yɛfa sɛ mistake, second one ɛyɛ mistake, third one ɛyɛ mistake bio, ɛna fourth ayɛ mistake ɛna fifth so ɛsa ayɛ mistake anaa? Example bɛn na wo sɛte ɛde ama wo ma? Woanyɛ adeɛ. First no wo ruin nkwadaa ne life because nkwadaa no ɔmo mu bie ne wɔn mu a ɔmo nim ɔmo papa. Ɛyɛ sɛ sɛ ɔne ɔmo wo ne bɛrima no wo wia na ɔde nkwadaa ne wode akwadaa ne gya ne o. Sɛ wobu bɛrima no so so wo ne ne da wia na bɛrima no agya ne agya wo. Ɛɛ ɛkame ayɛ sɛ spiritually no ɛwɔ sɛ wo soso wo wo wohyɛ ho akyire. Ebi etumi ebetumi aba sɛ ɛyɛ adeɛ bi a nnome bi a ɛyɛ dɛ ɛda abusua mu ɛna ebi a ɛreko tia wo. Na sɛ ɛnyɛ saa nso so na sɛ ɛwɔ ɔbaa no ankasa wo suban a ɛwɔ sɛ wo sesa because wo ha mmaa no ɛda akyi. Ɛna mmarima no nso so a mo ne mmaa bi nyim a a mo ngye ɛ ɛ nkwadaa no. Sɛ bio, ɔda ne baabi na wokɔpɛɛ no, woankɔ ankɔse ne pɛ anka ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛpene. Ɔbɛpɛ me, woakyerɛ me dɔ, mapene. Ɛdeɛn nti na wo ne me ba abɛda na nyinsɛn aba mu na wobɛgya me agya me? Ɛnneɛ dɔ no a na woreda no adi akyerɛ no, na ɛyɛ ɔdɔ bɛn? Mmarima no a moyɛ saa no, ɛnyɛ ade pa. Motumi dwane ara, afei akwadaa no anyini, Nyame aboa akwadaa no na wapagya no na abɛtitiriw, na afei na moba bɛgyina sɛ, ɛyɛ me ba ni o, ɛyɛ me ba ni o, woyɛ saa, wo bɛrima Nyame ɛne wo ɛbɛdi paa because ɛnyɛ ade pa, monsesa mfiri ho, moyɛ saa moha mmaa no, moyɛ saa mode mmaa no ɛrefa ateetee ne yaw mu, ɛnti na ama mmarima bebree bi abobɔ dam, mmarima bi ayɛ dɛ, ayɛ gya ɛɛ useless, wɔn ayɛ agyinagyina mu because of ɛnyɛ ɛyaw bi sɛ ya mode mmaa ɛyɛ dɛ ɛrefa mu ntia. Wonyɛ ready sɛ wobɛwo ba a, ɛne ɔbaa no ɛnkɔyɛ dɛ, ɛnkɔwo na ɛmfa ɔyaw ne atete nyɛ dɛ ɛmbrɛ no because mothers bebree wɔ hɔ a wɔayɛ fɛ dɛ sɛ wohwɛ ɛyi out ɛyi street sei a there are lots of born ones born two a wɔyɛ street hawkers a wɔtɔn pure water wɔn dwane abere ne abere nyinaa wɔn nenam kaa ho ɛresrɛ sika oh mpatsɔ ma me sika bi wɔ hɔ wɔn sɛ dɛ atoma soma wɔn ba no koraa no na wayɛ dɛ wabɛgye sika. Awerɛhoɔ, Bible se yɛnyɛ adɔeɛ alright but awerɛhoɔ, mmarima mma mo nyɛ mmaa saa, ɛnyɛ fine. Na afei nso so no abra abranteɛ no mesrɛ Nyame mpaeɛ dɛ ɛde ma no sɛ Nyankopɔn ɛnhyɛ ne den, ɛɛ sɛ bia obetumi akɔ agu agya nan agu ho paa wagya wo nan na yakasa tete gyigyɛ, ɛɛ ɛyɛ deep. Mesrɛ Awurade ahoɔden ɛma no sɛ Nyankopɔn nhyɛ ne den na sɛnea ɛteɛ biara no ɛɛ yɛka sɛ blood is thicker than water wo maame anyɛ adeɛ but sɛ ɔnu ne ho na ɔba na ɔbɛsrɛ bɔne fakyɛ a fakyɛ a ho paa yie menim sɛ wo a wohwɛ me so wo werɛ aho ɛwɔ asɛm a aba bɛpie he awerɛho but wo maame ba na ɔbɛse mu a mesrɛ sɛ yɛ dɛn fa no fa yɛ dɛn na fa kyɛ no na hu no mmɔbɔ ae na afei so no Kɔ na kɔkye nipa no, nipa no, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtrace ame akɔ akɔyɛ dɛ akɔ akɔkye no. Na saa child trafficking yi adɔɔso dodo, awudisɛm kɔ ɛɛkɔ so dodo. Esi dɛn na wo nipa a woyɛ bɛrima, nti wo bɛrima no wofa akwadaa yi na sɛ wokɔ akɔ sacrifice no a, nti no biribiara nti wonsuro sɛ nyame bi wɔ hɔ anaa atemmuo bi wɔ hɔ a daakye bi wobɛbu ho a wobɛbu ho ayi anaa? A wotumi hwɛ obi bɛ anim etumi twa ne ti ɛde ne yɛ sacrifice just for your own interest, for your selfish interest nti. Ɛɛ asɛm yi ɛɛya paa yɛ menim sɛ wo a wohyɛ me no wososo ɛyɛ wo yɛ a wowɔ adwenkyerɛ ne wɔ nsɛm a wobɛyɛ dɛ wobɛka afa nsɛm yi ho. Nti mɛsɛ wo sɛ kɔ yɛ YouTube Too Much GH kɔkɔ subscribe na share kɔ so na share ma afoforɔ na wɔn nso so wɔn nhyɛ. Afei nso follow yɛ wɔn Facebook, Instagram ɛne Twitter. Ae ne comment section nso so fa w'adwenkyerɛ ɛne ɛɛ nsɛm a yɛfa nsɛm a yɛkeka yɛ fa w'adwenkyerɛ dɛ ɛto hɔ nom. Ae ne yɛba abɛredi na nea wobɛbusa biara nso yɛba abɛyɛ dɛ ɛyi ɛno ama mo a mede me a mede ɛnɛ nsɛm yi ɛbrɛ wo no. Me din de Afia Nsoroma, nsoroma baako pɛ a ɔhyerɛn. Ɛda sɛ nnɛ yɛbɛsɛ hyia m'akra mu.